edam no nsia anopa de no ka hunu say your fosu ne da to sonson enenso ye bradanya de aye bobna FM no so utie sada na TV no so live Sompa TV anopa tutumirika na fe kwotena ho hwebi hyehyehye sempampa so ko baje sempremo waso yasene endpoint homeopathic clinic woka ho 2074 titi hodudu no ene abefo kwan so yaye ne sensuo nanso wote ahaban pampa no wom eno ene etu nyarewa hodo ase chronic diseases eno na eso nonnom ba bia etu onro bia ahyeta ya twusi o na oral hygiene no watumi anya ne yesanse bibia beko mu a enam wonum wo senso ne barrier no enti yi Greenwich Meridian line ni nyina free wo se ase with brushes ya ne bristles no ebo a se achi nam ene wo se ne wo sentem Leicester for na ye eno ne yas toothpaste ene toothbrush no wo mo na kan ho ena no pai ehuru sempa mpahye wo a wotibie ewo 93.1 asantema age atum ehwa dabraka ehwa na TV ni tua babia 21st clinic wo no ehwa asan na mekan edidam live ewa asantema mu sabre kro na abusua wote yanka adamfo pa radio France abrochima mu makro aboboa no pe Kingdom 106.1 mankesim fifiri mantemu ana mompotamu age baabia anopei kasebo ekobojesi sempremo de no ye de somo obati bio ewo 90.7 Sompa nkransa abuna pu FM na hinkro tachiman no 106.1 edi amaw takwa wo modua ma nyina yadua bie 101.1 atwa mantemu still Sompa no egusu koso nya asamwa sana 103.3 enu ya to mantemu ho na hinkro eno takra de o ye de dem baabia na meka bono ho no se ukọ na nafo ho ekọ Francia 100.7 enu ya Doma FM watu apete baabia na afi Sompa 101.3 eno nso de dem na hinkro sunwane 98.9 anopai adaje ni poso ade ache abie wo mo de soma ade hye wo ho ekwa kosi ahafo ene na afa na nsampa wo betie no ne ni animu bi ene se arokusemu a efri gomu afete eba ene se akwanhia bi asia manipa bako ahwere ne nkwan foforo ensia so ye kyerese tebe a wo mu ewo mu no ano odin aba no ede adwena sa adwena ho ede niema ebeboa ma sachet water production ebetimi akofom no oman mu ade yewe ya ade osaberima kwabena yeboa ena wotufuei wasre se social media ya abayi yema eso emra mfasopa emfam oman no sika eni ho ene adwuma yenye binyo eka ho bi pa na mabunu no wo mo atuagu enubone no muso se brato no nenso assembly member wo mfensi wo de afuto bi ama wo ye wia ye do beko amanone ni ashare hosemu a efri Philippines basanse asase wosuo bi akoso ama adesuafo bi nim kura na esese classroom a womo eti esua de no womo efri ho na womo pe baabi ede womo kona ano odin abusua na afoforo bi ka ho na no pe ye de nyina ebeso mo se na nakodwogesi company limited anopa no nsia kasebo ye no mo a ye bekenkan ede amamomidin ede adwoa asare mene trevu emai ejapia APAM DADAA afei abusia yenjibre ensem no enkyeremu ankasa enie nipa baako ena beto dwase wato nanom ewo ensie do ya afoforo beye ensia so wo maprepre mu odin a bebia wo mo eda no empinifo ekyeremu ese ano odin pa ne nyina eya kwanhia ahoduo bi a asie ewo gomua fete kwan no so wo gomua east mensin no emu emfinfin mantam no na wo mo kyesa kwanhia no enya baako beye mienu osemiensa ena esi yese enano east yi gomuafo enya asem ketuwa wabusuafo wo mu di festival nankasa ama wono ankasa atene ho ase na nipa yi a wahwere ne nkwan wadi mfihia no aduru no miensa
23 years Elvis entry ene ne din ya wo free agona kwesitwi krom na wo mu kire mu se na wote motorbike yi ebi eso ya motorbike no ene commercial ovan ehyen ebi ekobo eni registration number GN4754-19 ya na akwanhia no esi ye wabra na eben Hope Village ayasabia no saa empotem ho no mu a ena saa rehosem no esi ye na wo mu ekire mu ese shenkani ba kwa ye friend no set peye wono kra ena chirechire mu wo se eye ne wanwan yie pa sanse akwanhia ya ye ka ho asemi wo mani no wo bia na ne ba bia adwumadie no ekoso sede na wo mo epese ekoso wo mu ya ne se ovan yi eni motorbike di ababa hwimu a enam so ema saa akwanhia no esiye na wo mo nso mo prepra no nso ye de wo mo akwakopie mu ewa ya sabia nti mu a mo hwe wo Facebook eni TV no so no SOMPA TV no na picture we ni ye abra no manfo eji wo mani area ho so wo mo ye street carnival ni bi enti anije mu a wo mu ya ne se motorbike adani mu a eno so ho asem akwakwa ya rohosam ti bambofo ekire mu esesa nkrofo na ede wo makwakopia yaresabia no ya pomde adwumayefo no hye se wo betimi ahwe wo mu yi na obia eho beto no na emom Elvis entwide enya de se wotimi enya ne ti edidi mu nyame emfa ne krense ye na fe abusua no so wonom enhyeden enije ba tobo saa na awere ho ba no atobo entesa wokra no ebetimi agira abusua ye to akase no so na ye wura ba mu aban de nhyehyɛ egu akwa so se de be na nsem ho bra owura akwa amere chedo mo ede beto so se straight of home so still akwa na broko wo mo nema wo mo de pure water no so no raw material no rubber na wo mo de nso no gum no petroleum jelly and also if it is a petrol near my na wo mo krade ba ni nyina loko e wo soro ho enti ya loko sa no je wo mo to bo no so ansana wo mo timi aye de so wo no mo yo enti ekoko wie se anya hwe pure water wo mo nto no kra no wo mo atwa wie afri wo be se entwani mu ho a no se wo to afri ho a ebi de wo fom kakra na ebi nso wo soro enti efiri sidi nwotwe ekosi be sidi dunum enti bana sa hweye na sahye ba kono ye yama wa kuma bi no sa 100 ml no o mene ne kitwa bi wansidi ne yesi ene ano be den pa enti amanfo sun esase kasa ho a na ba tie mu enansa ayo so amasese wo se wo di tire se tire ho na fe wa hwese akade ahodo a ye didi se adwuma no ya ye mpota mu ye betimi anya bia dada ye ho na fe wonu mu etwetwa atwa bi no so ebetimi anya esomfa so esanse binom so kora atwa roba ne bi ebo ye maye mu na fe wo ma ye ne san kakra ama niema etimi akwani mu na so ni nyina wo mo ekasa no na owura Kofiado wono na trade ministry hono wo ye chief commercial officer edema ho na wode to so achechim se abano any manufacturers no any producers no atena se kura de wo mutire asetire ho ama ebo anka na ewo so wo mo de bakura no wono wo makasa ama wamene bi ama sesei ebekoso anaja etimi agina baabia na egina amemu ahenhan sere be na timamufo nso wo mo eho ebehenhan wonom abusua ye to so ewo Sunyane West Mensino emu bono mantemu asem ne yekaina konti heni owo dumase number 1 osabere makwabena yeboa ena ekasei na wode ato mabunu animu se social media ne de eye na emum no moye mfa social media no emesesa ya mamre ene ya mane ene wukọ platform ne so a enipa bebre na sebe wo mo ye niema ensem fata obu ho no mo ani page content ya wo ye na nkanhu emfamfa so die bere amre odasani na wosesa de ne de yade ha dwene ne emofra na se mabuna eba ne nyina akora no wo mu nim hwe sabe amamra ne amane akora wonim slate ne kabakora ne hye ne den enti edru se bia Ghana ye celebrity amamra ne amane bonse nipa koro no wayira chese wonim de yekoso kora enti wose social media ne de emie mfa mamesesa nia ye tintim dada ewo my Ghana mu na wode nsem we nyina etudwa
wabra na traditional day afofie no womu ADA Presbyterian Church of Ghana Emmanuel Congregation ewo Odumase ho na ne nsam kaye emu no wakyere se enipa bebre no a ene se be womu muade enam social media nti because wahani followers ne numbers ekita no ene ne influencer wo social media no so no wosi abonten a kyese won fa nipa bi anya hwe wo sesa de ne de enya de a ebeboa kra woni yama ne boni na najeman opambo edi nkomo Tapo social media so omokeka ebinum ti bom na ompese mo sei obi amamre anaso mutu futu gu amanfo ani ani so monka wo se na nanu amamre no se wo fom na nanu ma na nanu mo kan bia se ombe tu nsafra wo edwa kwa nfi akobi wase ndi se wo social media so na wo ka amamre ho asema mesle se dedikan ubesua no sua ndi Mudia no kre ene de anya no kre na okotena social media so na wo ye e ja betu da ma manse ho na de obeka no e wo se sa neti e ya de a sa neti na anko ya de bia ene ya wuti ye eye osabere makwabena yeboa kontihini owo Odumase number 1 enu achi dwumadie kro no ase Reverend Daniel Kofi ya wo no ene ye sofopanyina woda Emmanuel Congregation no ano na osan ye kwantrefo woda Mission and Evangelism ano ewo bono enafe ahafo presbytery no wono so ekyirechire mu kakra ede adesua ema emabru ne fa ye nuane a ye die ene niema bi etiti kyese ye ba amamre ni amane de osi nuane de enya de ebeto atwe osu obu ho no kro akawo onim de ye akawo na wo ba program na se no osia nti weni e fe na akawo no kyese ne hu adwiri no nti senka enya de se ya mamre ne ya to atwe a anka nima bi eti sei no anka ensi kura sani ameka say ye da amamre di no e no kre na ebi wo ho a titimi ana no kra watedi enso enhu bi da e sanse ni nyina edi sika na ye nti ye selective nuane bi a ye pese ye ya session gitu mu ye di te se akaw aka ne no na ye fedi mankan mpo na enemani agi bebre if say YPG ni ewura bi a ebre amene nananom nante na ye kyerɛkyerɛ wo nuane no na ewura ne di ye kyi ne ye ka sa akaw ni o se akaw no ne mi hu bi da YPG ni o waso aware onhu akaw da and she was very happy enti ye ya akaw mankan pa mpo eno no makopa ne amatire ene ye twi tete aduane na yesan ye banki ampesie ene kontomra ya kyewo ye hwie gu so wo fam na nya no nko kosua ene kobi bibia efra Abusia TV ne so ayefe na kyerese Reverend Daniel Kofi wono ene ye sofopanyina woda Emmanuel Congregation ne wosan ye kwantrefo woda Mission and Evangelism ano bono ena fe ahafo presbytery no ena wote se wakyerɛkyerɛ ensem no nti nuane ne de na yesoko ene se wone yamane boni na najeman opambo edi nkomo yi na abusia sabre kro na assembly member wo asante mantemu tituru na atwema nwa biagya na tifi ho mfensi no wono nso ene nsantwerofo kasasa anu wo se ne ne ekoso a adwuma ni ho ena adwuma ni Ghana se bi nso ye brebre no onya bi yo nso a na emu akatu asem kra aye bibie wo ho ni nyina no esikasem na sa esikasem nso ne du baabi ana ama ebinom patabiribiri ache wo mo a na wo mo de bobo baabie ni kwanse wo de bobo ebewie no na wantimi anso mo pe na ofe wakwa akoto agu enubone so said wo de kwa akotwitwa na dwendwen so short na wakoto mo ntentan nanso ni nyina echi no sabio wonsa chi be ya oda entese wonsa yem ena kwamo de wosasan a wontime mfa wonsa mienu nidi ne se honti emebunu no wo mo wani na ho sansa wo mo ene da acha kan difo na yewra kofi so ni ya ma ne bofo ekasa no de ode to enim bini Eyasimtiawa in America. O share 1 Corinthians 15 na. Ekasafa Yesu usori no. O share resurrection of Christ na. Atu yediem ema yehu se Yesu ewu asori na ne sori yemu no ede faudi abre ede akwenya kese abre ama ye na ne daso nyina ya benya ene daso da ne den na ne tumi hofu ewo mabrabo no. O say and if Christ has not been raised, our preaching is useless and so is your faith. This enka Yesu ewu ya no wan sorry a enka yegidi ya ewo ni nyina ayekwa
ɛna ɛyɛ Easter bra yɛ agyidifoɔ nyinaa yɛagye atom sɛ Yesu awu asɔre mefa akwanya yi so atu yɛ nyinaa yɛ ho fo titiri me nuanom youthfoɔ yɛayɛ nneɛma bebree a yɛnyɛ proud of it yɛma akwanya wei a Yesu wu sɔre yɛ no nyɛ akwanya pɛpama yɛ yɛmfa akwanya wei so nsesɛ mfiri yɛ mmerɛ yom yɛnsɔre yɛn basabasa yi nneɛma bɔne enubɔne a yɛfa ɛno ɛyɛ futuo ya honorable assembly member o mfensi atwema ngwa biaja north mense no mu ɛwɔ santimanta mu yewra kofi usu wode ɛto ade hyɛ nanim na ba bedu adama ɛna nsemi ebeduru yaboboa no kase ebo no ɛsempere mo pa ase dendenden ɛkɔ bagesi wono ɛna dia danse ho ne ma papa ama yetintim ase saa no na pemampem enti sɛ wohia de wode hyɛ adan nase de wode bɔ akwakowie a yɛ wura ne nkyɛn na ɛhɔ wo kapre wo taku sempo ekura wo no wo betumi ama ho akwankyerɛ mo ahu kwan pa bɛfa so a wani bɛba ho so no wasi dan na wie ɛyɛ kɔbɔ gyesi sempere mo a wɔno nso Yesu tene mu enti ya wɔnyɛ wɔ mo a wɔyɛ obubule bufo ne bia ba bia wɔ nkora bata ho wɔayɛ sɛ mfnama enti wo de gyina ho a na afei kyerɛ ba bia gyina na wɔ mo nkyerɛ wo ba bia nkora bata no wɔ 0204 355 040 0204 355 040 wo bono mfimfiri mantemu anase atoye hwa ebia na wo apoye afam ba bia wo ho na ba bia wo bia nso no esen gu wanum wo so wutwie akoda no kura wa wo no a nofo a na adema no ya pepa nanum fa sawa eno sa nso no se unya Leicester company for the ebi na ode fifa nanum a eboa no pa ema nanum no eyi hwa enyinka enti anope yas tooth brush ene ne paste no ene beboa ye wo gel wo ho na afi ye wo whitening ene mouse ene yese sukyerema no ebio ye wo total care ende osechi nam no otakyerema ba bia ye ho adwuma eye wonum ankasa adwuma ema pampan no ode efiri wonum ba ya na ye pe ehwia wate ase enti Leicester wo mo nepa no mekase me di ho dance a ebegibre 050 16 19 588 fresa homai wo nkran ya ebia na ekumase ya 050 13 90 338 na ene Leicester for nkasa wo mo na ye yas toothpaste and brushes no 2074 titi hodudo no a de kane na nanamo ewokuku mu a yedi kan no mo na ebikura mrada ho wa no ma wu nidi no eno na wo maye ede agutu mu ne state of the art technology wo masan yam DHC egum food and drug authority di wo mfidie no hwehwe mu no sade esi ye pepenti wo mo stamp kutu no mo di teams se bam se wo mo ntompete ba bia enti o kan shi drug lane ofa ho enye na anase Kolinak ho Ashtown ba bia obenya bi 2074 T74 no yare bia eto so doctor aka kire no o de we durasa ya to 2074 no nanom ewia sanko review ye beka cho se ko eno ane se wo frɛ 0501628931 na yenye so de ntia ye so no no me no se wa no num wo nyina ewie still unhunu ho ano a ya ko endpoint ho na yenhwe ba bi efiri ebia na homeopathically ena wonte apo no eno sa no ne asa yade kama saa yade sa no yade firi UK bridge mamu ena ne yade hwe Queen Elizabeth ya anti doctor free ho ba Ghana ni kurom pe anche ena abrewa koi enti wode nkwa ba betna ha share signboard Spinters kwana so Dr. Kwaten Dr. Dubuaten wo mo ho anopai wo nkwa na nka eye twatia no kona wo mo nsan twum tententen ma diabetes infertility ana wo de ne prostate wo mo wo adura ye de so ano nanso ye ne homeopathy aduro e wo drugstore ba bia enti anopai dia homa 0244